Abusuafoɔ ye wo kroyim ena gifti adoye ebe reply Afia Schwa sana wali ote ho no de ɛhɔ yo kyerɛ sɛ wo wuo mo enkwam ɛhɔ ye pa na we na Afia Schwa asɔle aba sɛ mum yenkotie aya Kriska me Afia me fanya me fie nkogire nya me fie mubu atopa ani nkwase asem efise mi suro nya me nti ahayo ye na kyerɛ sɛ aha no se ɔno Afia ɔnkonyame fie nkobubu atopa sɛdeɛ gifti adoye okogina stage so okogina apa asɔfofo animu a no obu ni mu sɛ wɔwɔ ayɛde egya ato no so Afia Schwa na ɛka hu wɔwɔ ayɛde egya ato no so no ɔmokomoko o sheki ɛtoɔ no ɛkyerɛ sɛ asɔrefo no wɔn de ɔnya saa aha yo mientie efisa ahayo ahaye Kristo ni aye ne to ne body bi asefo nso aye omodie ahayo ahaye why na ka nyamesam a kyere bonsam mai ahayo naye ose Kristo ni aye ne to ewiase ni nso aye ne to Bible say by their fruit you know them if it's ahadie yo ahaye Moisha ayane to so for mami ayane to ahayo ahaye wasi Moisha ayane to osof mami obo kire se asore nwom ema nkofo tie ono so akwaye ne to enti esi a no hwan na e Kristo ni na hwan na ye wiase ni mumi entie munira muni yesre eso wasi unu obu slow queen aha wasi gifti adoye slay queen Ifia yo ahaye ayaka ahadie yo ahayo ahaye asem penipo ahayo me da mi kunu de ne ex-girlfriend ebe gina me amanim credit na te meja no na kapese TV so ifisa hayo ayaka ahaye ahayo ahaye ye the dollars na ware wo me de win nsa na ware me bata ye ahaye other force obeka ya gift ka so see ye en ho de dollars pa na betugu ne so waga on de ehaye Afia Schwa so on de ye de wi tramo any red na ye ne ho ade enso e bi ote no ehọ ye pa muti ya o ka no se senikunu Afia Schwa na eka se yo senikunu ananete e de ne ex girlfriend begina nanim edidi na tema obema Afia ne kunu no na mpese bema woni oba twempra no akohia no radio station chesa ha o kama yewura Hobson ene ye maami Jennifer mkohia radio station Hobson se Jennifer ahwani hu ya obebọ na soma ma obebutu na ma nate ahwe no o kama saa asemo no apeteshi any we si we ni apeteshi any pito but ahide yo aheye mi kun kwa adwuma oba de mi pe bi otoma me ehun ya so bebusa na danfo se wo mani scan high dan if ahide yo aheye Emi no obi ankosere obi rent nti ahayo na chese fie pa kira eye yewura Hobson adoye wona nam ne nanfofo so no obusa so omman amwa no no omma ne sika enko rent edan no mfa ne yere entenem Afia Schwa na ekun asam ni nyina no ye ne ye kirekirim aye ahayo ahaye ahayo ahayo ahaye yeah ahaye die ni be se o makasa yewe ombe ene na chese Afia Schwa na ekotie ni ba o se be oten de ahaye ni kunu ekọ adwuma on de ni kunu ya adwuma den pa ene odi tria rent on konante na fofo so nkosere sika se enipa so mese mami siko na me fa nkọ rent because mini kapre ensan se onye adwuma ahai ekoma Hobson me say
this November no